who said, what the young didn't see a pen we are saying for Kenya, some a check your mail, you know how, or come Amazon, or going in a lodge, I is not getting a thing you got here to man. No, a pine check. I get many penny, as no or how, or money. Now a bread to the my young bread, not a bush and 4 cents or a town for cents, there are so many near 4 times. There's no near bread, and that's opening. And that's opening. We also say, Bay, you've been to Obush and Tutu Quakra, Murphy, or Macran in Croma, or Ma, Pianima, you've been up on hey, Mamusi, oh, you're struggling. Now, which one was so Mancadam and Nabayan watching Cran or Cran watch you are. And how many more? Proper we saw. Woman, woman, girl. Never for any city that swap baby so, and that swap baby said, watching every day, mean name, and young break per month for baby, for month for Miss Mill, watching a bill. Now, by 4 women, so one so bad. About the man said, to Baba from Bra. Now, man, when that swap baby say, have you do see no nipa ni nipa ntena hie me say say have you kura ma wo chena wo be wu na so meeting you everybody man interest and that so penity na wa nwi amfa ho ne de na eto man no Joseph wa nwi na nani abre da so so no wurade na nani abre da so ye papa na nani abre da so hwehwa ahwe bia no wurade eno na Rebecca Smith call and say wura adan na wo kanya me asem wo de usika ye wurade adwuma na so how da so ba osu me ko ba for de na madwuma asaye me ye papa na fa nya manu me ho da bi ni nyina mu no da so ye ti Rebecca busa no de we de mu nim de ntia mani ampere mfa ho ni de nipa beka me mfa ho ni de nipa ye me wani da so bi wasase wo ye chi eye heaven and ho mani da so Jesus was out of 47 years old. And then he does so. So I'm one year now. We're so obi betia ona so betia. Na me so. Wo betia papa yo. Obi be hawa dwen woni ne be ya cafe ball na esi wo heaven konkon. Me woni si papa be so. See brothers. And what can I say? Oh, when it has opened it, many happy. Obi be so Jane Andrews. The tosso me answer no na Smith tire sa asema Jane Andrews so sa fire any of the one na say we no wo sika na no wo bra bi mu a na nswen to say obi so wa ye fe Jane Andrews and wo Jane fie nyira wo say wo wu a efie ni sika ni atapade no tumi ni na chi nkwasamaru but ade ba ko bi wo hono mu a Bible say be di achi e wadi sem man wo say na wo nwuma ede wonim say na dwuma nko na betimi adi na chi akọ heaven na kan tumi ni na chi ni sika tumi ni na chi but dwuma a woti asase so wo ye no ade de bedi na chi adwuma be na wo ya wo ha e bedi wo chi akọ asama hwede wo ya wo na de wo yi sa suma we ye brebre di wo chi duru asama do ade na wo ko ati mo be na wo ko bu ade ati mo na wo ko na obusa Jane Andrews nso sa ana wase hwe me na me wo sika wo na me wo fia kese na me wo namfo wo sika me wo namfo no mo no wi me wo namfo bia no me nyo mo di nkonkonsa ba ni da so ti mi cha wo nya mi cha wo to da bia every ti ni da so a wo ko ni ti no adamfo bi wo kra atwe wo firi no wo omoa anu onyam bia wo o senka wo di bu afie fo na no na wo di tietie wo mapampem Jane Andrews say me jai say anu onyam hunu pe no hwehwe woni mu no me jai e me ne tuo brade so see Jane Andrews so o jani fie ni na fo papa no wo anu onyam a na ekura no eni chi a no timi chie na me ko jimani o chie adwuma ne baba so nya nan na ade abegina mu asasa Niji ni skani na unjai. No be fan suo kwan so. Nyame so nyamre. So so be bo wo mode na so awurade no kurom abusuanim aka no kra. Ya beta wo saa ni pampe wa asem nyansa wo ka no kra. Ko so ade ka no kra. Ani da so ni nti ka no kra. Gigigi ada mude nyanhwehwe woni mu
Mammy back, why, mammy? Wouldn't him so now didn't it more about them? We're banana like we want some, we're about then I would say, then I'll pass out here. When we come with a second count, collect 3 bombs, the grand and fine. Mammy, no less, I want one mamma. Give me count, mammy, and some pen or mammy and some pen count. Which was so best. So when they are so purpose, I want to almost. I was not for. If we are so now with a hope, baby, I do a life. If we are so with a hope. And some I would say, we are no human show. The young Cassia will be a trouble, Harris. I'm your feeling to Jesus Christ. No, go with sour, we say. I didn't know what I saw silly medium. Yan or silly, yes, or silly, no, silly and medium, or the medium nursery, and was a share. Majana for Jerry for no concept for. Then I'm no more doing a majay. I'm a funny so coin so, Suman Radin Grum, essence, no, beside Nadian shouting, sir, was said it as penalty. Jesus Christ, having tea, and I am who was several cinema, having tea, my mother said, Mempana was having track. Nasan can have in tea, Nakama maiden and Sabakam committing to man. But baby, I may come, men's souls. Men's souls. Manumo teams have in tea. Mammy, I best them sick up, Nanam, the non way yet, and they have and come man. Manu show teams are in heaven. This is son. Man was in Canada, make my boy, and so one was a boy, and so speak. Then I'm young woman, so say what's up for me. Now, maybe I'm pony and I say, Yam, come and see it. Cousin, you never be no Yamia, but one up. Morning, see, baby said, Send that someone can never brabble you. And well, Send that swan, I don't want to also was a summer brabant, can you? I don't have felt that. Everybody should begin here. Everybody should be a son, you remember, woman. Just a walking. Let me pay me them. Then cherry poor. Then cherry boy, because she's a dinner. Now, you're tossed on, or tremor on one. I tremor, Yenna. No, me and my cowards as usual. And now Rebecca Smith Tron, one of mine was it. A prayer to your grandpa heavy. Prayer co heavy. You can't Philippians. Was he in Yahoah? What kind of Philippians? Chapter 3, verse 20. Was he walking to do? Go ahead. The bride you do sa campaign. It was soon born you, we are seeing me partner say it. It was how near time, it was not a time by your time. Sabra, your course, our crime. I keep Nipa best, and you would any one. And I say, what a bomb, and now, what come Nipa Fred? Now, so, she said, yes, you best have ban. Baba fire me a common with you. I dear Baco pay betting a shay and cracking. And you dash one command. They betting a shouting with him. And you have any dash one command. You betting a shouting with yes, I'll betting a show what now so better, I said. And I saw, said, and that time Bobby pretty and never buys a super bear. You must show you. We said that's one war. So being any one more day or woman or being any Christian for me. And what do we need that so it seems? Now, who are mobile? Near Fay Apple, and say, Yang, a Christian for one pack. What you would talk. Yet, yes, and I bank a sea boom. No, you know, what Jamie and cry. But in your mobile, sir, we should do. Amen. Osofo, onyame wo nhyira. Oma hopo anyame atsafa abom. Yidi yese anopai. Bidu wi nyina ya fabi. Debe sumye kete. Ya da adwene ho. Ya bobra papa da achi akatwapa wo mu. Adwumu a yede ofa we ebekọ awieye no yenwuma no ahanan aduanan num 445. Hello. I'm sure you know, sorry. Me Yehovah. Me Yehovah. Snude me fie. Sao se so Yahweh
Suni Awehu Chame Hosha Osuni Me Kefie Suni Me Sesro Chimpo Mimpa Suni Me Fie Ma Quentua Yitia Suni Me Fie O Prayim Awehu Richena Kanko Atrelame Rufie Suni Mi Fie Maji Kwamo Jeho Suni Mi Fie O Beshema Nunya Suni Mi Fie Wona Wesha Wona Meno Wono Beko Wona Benya Ome Suni Mi Fie. So for two trust in my shell from so the other was see you right. One of pay one that saw what channel for near chain. Yet you want to be so a big giant hawk, but you want to over this walk now, walk down quan, which may be a tomb. You want bonny a brabo, you would not fear an intro at the store, and money say watching every word that over by fire. Your bonus are well ready, what check a papa by fire call, baby, yen you been a home. But I don't pay you or soon kind in a shows. Now, so many announcements you may were you shooting. Amen. Ɔfa do soɔ no yɛbɛma ɔpanefo mɛnsa ɔbɔ mpaeɛ ama yɛ ɛberɛ a mpaeɛ no si a na abusua kyeame adi anim na yɛkɔ akɔbie ɛmo no so. Ɔbɔ mpaeɛ wie a na afei yɛhyehyɛ mu de star no yɛnkɔ ɛmo no ho nkɔgyina hɔ ɛbɔ mpaeɛ no yɛbɔ no ha yi a na ewie abusua ebie so ma abusua akɔ akɔtoa ɔmo dwumadie so. Eti ɔpanefo mɛnsa ni anagye mark ne bɔ mpaeɛ ma adɔfo no mɔma nsɔre ne ɛmɔ mpaeɛ. Idimafo yɛda wase anɔpa yi kwan som kwan no makɔ so de nsɛm community sɛ yɛdi ama yɛ ɔma yɛhunu baabi yɛfiri ne baabi a yɛkɔ ɔtomfoɔ nyankopɔn yɛsrɛ sɛ ma yɛhu yɛ na kan ne ɛnya nyansa akoma ma yɛntimi fi yɛhonam nyinaa nto so ne ɛnyɛ deɛ wɔ Awurade wopɛ yɛkɔ so wɔ wiase ne yɛsisie yi kyerɛ sɛ ampa ɛnkyɛ woba bɛpɔn yɛ afiri saa asase a ɛnneɛma a yɛte ne yɛasom nyinaa no ɛnkɔ yie yɛho a yɛsrɛ wada ma yɛne so daa wafrɛ wakoa ɔto wasɛm n'ase yɛsrɛ wo ɛne da mu yi ayɛ ho hyehyɛ pia yɛde hyɛ wo nsa dodoɔ no abɛfiri akyikyi ne bɛnkyɛ yɛ aba yɛsrɛ wo sɛ obi a ɛbaeɛ ayɛ no hyɛ nkafofa no bra bɛdwodwoo ma ayɛ yi anya asomdwe na biribi awie nkonimdie mu a n'anwummerɛ no yɛn nyinaa ka bɔ mu de n'aseɛ ne anuonyam ne ntontom ne nkamfo ama wo ne yɛsrɛ wo no sɛ adeɛ a bɛkɔ akɔfa nkabɔ amanneɛ basabasa ɔhaw aba deɛ Yesu yɛsrɛ wo si ano wokɔ ama yɛ daa ma watom no ɛno nso ma yɛ anɔpa yi ɛberɛ a yɛkɔhwɛ wako anim bere twa toɔ ni yɛsrɛ wo sɛ ma brɛbrɛ yɛ mmra yɛsrɛ wo awerɛhoɔ ne esu a yɛbɛsu yi no mɛnkɔfa ɔhaw biara mmerɛ wo biara na mmom akyirɛ yi no ma yɛntimi nwene wo ho na yɛni w'akyi yɛsrɛ wo sɛ bɛtena bɛfa w'adwa tena so na ma wo nhyira no no nso ma yɛ anɔpa yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Enti abusua kyame wɔ hɔ a wɔn deɛ ɔde da mu no bɛhwɛ na wɔbɛbie ɛso ama yɛ
Omo abia ni mo na wie no. Abia ni no koso asafo mpanimfo wo ha yi. Ene ya asafo mma mpanimfo wura mba na asafo na to aso. Ewia na fe abusua so ko ni ndi so na ko saati asafo mpanimfo ne asafo America kwa ba. Asafo mana ka ne beti akɔhwɛ na afei de abusua nso akɔ asafo ma ko nya ha na mo kɔhwɛ na afei abusua nso aso ali asafo mana kɔhwɛ awie no e sɛ sɛ abusua mo spiti mi kɔhwɛ mo de hye abusua beti akɔhwɛ mo de hye
Yo, la kanu madar mani dia kwanso. Bring a cowboy FM. Mimi nda akware fufo omo ye omo somno ni dia kwanso masre wo mo. Ena me de cowboy FM. Kofiase Agyennah busua pani Alex Edubuachi. Owa pani enetuwa na busua dono nyina. Said the say Kofiase mine any other for a more see more year see honey. Yet this year a Kiamaboa so a fremo. And then it die Kapumo Yenia Agyennah Yajina Chime Yako Krani. Yet this year so Yajina Chima and then yesterday at the phone. Say edition of free mono. Say Obia and ya and that day and I took of your semina anymore. I'm Obia to say this of free mo and then Yajina Chima. Said the Nebusha penny or 1 penny and penny for significant 2 out of 4 any of your semina anymore. But that was it. Yo, Sabre, Abusia, any Yanum Akoyabano, Esre Abusia, and Ba, Madame Romani de Quaso, which means Akohe, Mopapasu, and I do the other one at to pine the mammy, a Kiamaboa. I don't know. The friend was to pine or be able to go to the mammy, a friend of a Kiamaboa on a free mono. The stray out of whom Yaji Omina Axman. Yaba a fiesta, Niba, and no. Yaba a fiesta, Niba, and no. It was.
Ago, Nana Modaruma. Beside me, Jabim and Carbono Munamiho. Yet this year, clear my way. And now you're Tima. Yakosre. And I couldn't be a job at the home my aim. I fear you win. A body to me. They call a year part at the mine. Yet, I see nobody in the fire and Koya. Nothing will flow the boss to me at Tosso, you know. Enough where I toss at you know. Asia, in the major edition of Equine. And I'm Madaroma. A body at the unquat saying, I fear only a quarter year. Yet, I see nobody in your mamma fire and Koya. Nothing will flow this Simono. It was so me, no. Enough where I toss at you know, Asia. The major edition of Equine. The mestre Abusia Asafo Didier Kwanso. Yeah, him Nanam extra say, I just say Emra. Emra was said Emra pa and my a boy yena. Your best Nanamo Emra no more seno. You need dear senono, get your mano. Yes, Nanano Momo, Ebre and your quanta. And now we say no, not too pepe, let's say a mono yapijan near the co. The best a bushia, Asafu, a sremo, Obia didn't say, dear so. Not to know what dear, no be a sorry free, a kunenso. Not yanto, Nananum Emra, Mesremo, Nidia Quanso. Why would you make the piano, no man, I intend them so at your my Nemrano and ye. The body sembra and yet the body to Regusua and yet we made him run so in a Sunday am I a crown. But that was it, that was here. And you charming, we shall charming. Yes, I know that I was saying, say, the end of us is here. Now, Major. You this pastor, I saw for Kaya near jumping in front of Sabina, near my Bushay Nature. I was watching you. It's some of my non super penny or hat, non soon. You can't remember you see our non soon. There was your movie and non so a penny or hat. If you are a costly, for the rapid. And the sorry, yes, sorry.
You know, and the Efras, and a person no query. Ebiana will be FT Ebechia. Obano of a candidate not to get. Sansa a year, so that I can have a mammy. Joe will be bound, will be jamming over Chia. Say you will yet. Opa, Profi be not where you not up on that camp. Yet not fair, not a year no air cost. Then I want to say that I want to send you. I'm sure I may have swat here, the pen of a human. TBSA piano, TTM. Yo, a bra, the baby, a TTM, a man, a summer hacker. A bra, the Bema, your Fasonia Kojano Quai, Abano, a Bayana, a Diani, a betche, a year castek. Uranas, Abeju Madi Fefe, Fabio Honomoa, Yamepa, Free no do Conano, Yabaka piano, a teach you ne penny for befriend kind, and you come and say about Yako Bie, a year, Papa, and a fair far, why ye, oh, now could do her, Pawanico, a damn fair far, was in her, Yako piano, and then she said, Ahodua, Bayaya, a dear Guha, Omni Boa Crudie, and then put you. To be a couple of Jacquard, and a buyer no another and answer castek, a bra never share, you run nash. I know why, far, about 1 penny for free master and crab, and near baby piano, fair, oh, and if someone about a boa, I'm a Jumadiano, I say, I may any more yam, I may shamo, amen. You, referee, you don't see. You bet it was a super, you know, the end when your mama tells you. Yo, na make us a Asante Kofiase. Your mayor tea and my friend to Makoko, ya. Aya, mini a penny, a sharp one and a baby crow. Aya of Fadina, but I'm penny, need a penny. Already a ding kai. The ma and a vetchian and animal. The Mamma Papa so go on surprise. And I must. Keji, Yanko. The phone of free a city bench, about a janum, a piano busia, and a dear atoya. Move jammy. Sunny at Tierney, yes, sir, the old pair now didn't football. Said I saw in a cannon. No, so Papa, so Papa, dear Fidiana, I can't be any hobby. Yes, sir, so be a Nasa Opa say. Ubadum Ajanum, Kakane to so much of fun. Kia Penisicasemu, Yasemua, and Samano, and any Amatona dear. Modaruma, I cried your pet, your grandpa, no, the football.
Tiesemo a Yesemo a de odwa pa na odini fufo ebo tiese wo ha unkoto antima unkoto bibia mumani nyina enye sika ema agyanom sani papa no etia me na aso nie omo so omo sa umpese obi be kasa be ba ye ya mama ka me de ya ka me kasa bo ahyemyem enti ebre na ne sa do hwe ba ko pepepepepe se pa wo a asori je afidie na se wo sika sa bi na wutu a akwanya medamos
Papa Agyennah so. And the man did it. Or when I day, now we need to say, Duku, double Duku, fita. Papa found Emco. Now, the Petia, and so a banner. I should say, dear, a banner, yes, Fanny and Fantosu, Emma out of 4 and we are from Pem, because say a background, and so a canon. I'm so moona. Papa no my idea FSA in I'm just in a PC pa. Papa no papa damase nyado damase addition. I don't know any day kwan so. Mesramo and kaibona na miguso. Sani am papa no matia me na so no. Ebra no dura. Enya dia ombe sekwa bia free asafo no ho. Ti medical can papa matia na so. Se wo dia ha nkoto ntema nkoto bibia. Di obi apa odi fufu abo. Akwa pe esi asafo no na odi ne ho adom. Enti mo manage sika emaye. Yo. Na yeti policeman hoy na do fo betia no na akwanya asa beda wa maye ni yedi sie na ofri mo no akua mamboa aye tumpan ni maami afisa ne ba akua mamboa enne yedi na chima oba de ankwa chen afi ko ewe pamaye antati kaboni bia no na oba de ma prepemo afi ko na we ya ami fo na besimo no ni bosu mi mienu ni na fu etoso abienu ensia ebija edise no ekwan se de na busa peni ba peni fo se mi bato adofo Kofiase man na nim no edise ekwa mambo ne yeso yegina atima bida ma se Bia be ko se de ko no pepe ele mo bien sorry yes sorry you champion. Yes, I had to observe in the say there was now, it is a pastor, something as for I am somebody for us. I'm saying that. Also, watching. It's some man, so you can't over this year. So there was your here, no so penny or if you are a custody for the paper. Ellie, Mobian sorry. Yes, sorry you.
no offer, but we are one, a bucket cherry, and I can say. Was it a question near? One of the Ankakrana, where you craft for. And Quantasso. And Tika you couldn't, or crew or ride at sea on by Omukita, Mr. Mr. Omukita, Monsam, Akanisticana, and Mahenu. Monfanton so much of four. A time watching and we are from Pam and Lumcos said, Yabel cry, Yandoffy. So Muna, Madame, was said, that's another, that's their attitude. Chi. Said that I was a penny for Sia, no Sably, and he said, no, Papa, and a Gusuno. Now, yeah, Cabo said, and that's also a Sabby Papa, and then Pamua, ye trabi, and you buy a buy your fancy, and Nana, Mabua also came up also, you didn't chema, and a camo, Tina, Nana, much and also, and the Amay. Yesterday, I said that was a penny for Sia, said, Ugo told me, I come on in your cash. Money. Kudi MIA ha sika ha ti edamasipi DJ twaso MIA
Yes, mo say one thing ya wa oben no adaroma o number no afe na maye de odida mu no orest bi abusua ehia no Yo, Sabre Afena Nanum Abritu for so Edruha, and do Bebodomo, a bit share, Nanum Agyennah Busia, Adiatoyani, Nanum Mamma Papa. Yo, Nanum Adaroma, said Nabusia Penny, Agyennah Abusia Penny, unless a Dubuachi, of a penny and a two, and then a penny for Sieni,
Sir, and that was my dump away. Now, this year, also free more. It's a bit of my nothing as you say, not upper. A clear my boy and that, and I, Yajina Chima. He said, and I'm saying, if I'm too many, no. I quite also as about my. When I was looking at we are mono, a call a pop my hair. Now, boy, dear, so I'm a fine man. I'm not for a best mono. The boss made me no. Enough for I thought so, and you know, and see. And be giant this year, a crab was so a crying. That's at the end, and I'm saying, if I took off your mind, I don't fool. A gentleman, and the other one, I don't know. Yet this year, a clear my boy, and they did not chimaka policy mine. I can't go to so a hope. And to a body at the upper chain. I feel quite a papa, or body of a fire and cordia. I'm for a bestimono. The boss of me, a new pepper, never thought so, and you know, see, a clear my boy so near the Jan crying. Afena Asuna Abusia, Amkemensa, Edamano, also Madua Vema, a Jana Busia so Yako, and I'm Mamuna Aquaba, Busiahuda, Macharia, and I'm Amamu Aquaba. Nana Madaroma, Santi Diato, never be asked, Monseno. Mecha Dora Okunu Amagai Okunu Hana Kunu Anane Omobusia Dodo Abo Domwa Omubejam Ediana Abusia Santri Betodi Miranum Beto Abusianity and your baby I said Miniano one Abu Wafanum and I said oh mamma no more Sutabe Posso now Omudi Santine Eti Mammy, who knew Yanama by Mamma Papa. Ago nana no mwada Roma. Muntie papa no. Esramo ni die kwanso mo fa mo aso entie me. Mitina ha ma. Ante adwa na twa.
Papa kwame pa onye ne ba bi kro ne ma ene se me kasa nche papa no na me kasa yi yeti wa Agyennah me kiri ha ma me akoso eti Agyennah ha emma yi omo so omo ani abre papa efi se papa Agyennah expect on ne tete yeti wa on ne tse akoso se owi estu na no da ya wada ana amodi ka sie onua panyin papa kwame apa na atwumpo mai enne on papa Agyennah nso sa daba maso tete do na twama ida kwame apa ma omso omoni abre omudi are ho omudi yawo na nso omusu a omudi akwanya ba nyina omo hu se adafo gubokumi nifa eta Agyannah machi ewe kosi se yebekura on papa enti afakwana pa ma baaya omuso omukita amonsam akane sika no mmiri obaako ma me reko amune mu nuanom ne mu nyina amuntio na muhia omo amoda omo ase mo fanto so ma dofo a eboa awen hu yefumpam kosi se yebekura akura so mu na meda amo ase me nuanom yeda mo ase nya no Mr. Numfo, Mr. Konumfo, Mr. Wadaroma, Dofu Bijina, Extra, Mr. Amwa, Jina, Extra, Erisha, Tinia Obiana, Wabahama.
obi ase frafra ni na mare ni onua na de odo abo odomu a omu bejam abusua na onu nua e mama kwa aba Agyennah so na wada bama so a abusua esu twa adwadwe omo abetia enti ha na kunu amaga ekunu obadora kunu sama amai ana ekasa kye wo monse no na no bia na abusua nyina obuso obukura monsa akane sika na mi yo baako mo fanto enso ma dofo anu ye fempen ko se e ko akopra omoas da se na do da se a ona a wache ye meswa akwa ma aboa obapa nom na nananom asene abusua na modika aba me nananom na timani me afa na omo aka so do odo bo odomu a omo bejam abusua e ma mo akwa aba Roma bijina hama Papa Agyennah ne wo fa ase no biti mo ba kudi na me nyabi de odin ka to ibra me ye me so Lydia na den ka to iba wo fa ase se wo mo wo fa na akure eniti o kita o mu hwe ya be kan say omo flowers
ɔmo de ɛto ɔmo wɔfa ɛna so ne sɛ ɔmo kɔsie hɔ a ɔmo du hɔ ɔmo hu baabi a yɛde ɔmo wɔfa ɛto yɛ nti daase ne ado daase a mesrɛ mo adɔfo nom sɛdeɛ asafo no ɛbrɛ a ɔmo hyɛ kakraa bi sɛ brɛ no adu sɛ mohwɛ a asomfo no di kae ɛde wɔn nneɛma ɛbɛgu hɔ na sɛdeɛ mbapa nom sie no ɔmo sɛ deɛ odwa apɛ na ɔde ne fufuo ɛbɔ ti wɔda ahoma sɛ wonkɔtɔ ntema wonya nkɔtɔ biribiaa na gya wode adom yɛ sikam ɛde atɔ nsuo ama dɔfom a ɛboa awia kɔsi sɛ yɛbɛkora yɛn papa kakraa bi dɛ brɛ no adu sɛ asafo no ba a ɛna deɛ sɛ wobɛsrɛ kwae ha a akwanya bɛba mu ama ɔmode afidie no ama ɔmo wakasa ɛda mo ase yo sabre santia ewojo mu chia no ne papa Oliver ne ma ene ne yere ene brei amadu ha eche busua no se de tro no ene ehu se emfonyini anase video a hodo ekoso nyina no ye papa Oliver ne ma ena omo yesade nyina de se on papa ni bonya enti jami amo a odo nua no ye da masepi ne mo ma amen asa oye fie na asa wale de me na ye fie so asa wale oye ketwa bi se wanyiri oye hasne ena nka che ni mu ayedu enti asa ni onu anom e de odo wo do mu a omu jam abusua ago ma pano ani die kwa so mo ada roma mo fa mo aso etie me mijina ha ma monster no me cha mbapa Jameson ya ne ba bi kro ne ma ama no mu kru no ana e kasa che wo monster no hega kru ana stina kru ata kru
Amema say omo baya omo kita omo sam akani sika me yo baako omo ase na da famu mo fanto so amadofo nom entra mo che ko se ye be kra omo ase yo mi wura papa ye da mo se na do ye da mo se adehye yo na madua na abusia na masene royal atonoso asene na beto abusia sa na aguna abusia na benkum ni fe hye mu ahangina eni de ne ahobra se panso ena mesre mo abru na mase bibi akire mo sabre me gina haka sama ofa Agyennah ne ma ne gina mo ani mo yi emeya somgira na se ana penku na kuni moyete ebe blanyu brano ebe yaboko almost a papa ana penku na kuni moyete na ebe blanyu brano ebe yaboko I'm a paying queen of Queen Wendy. That's a brand new brano. I'm a paying queen of Queen Wendy. A brand new brano. I'm a paying queen of Queen Wendy. I'm not afraid. What was the Papa? Ya papa wa tsaye ya papa wa prayer ho ya suku kom ya didiamu ya bayamu saye benyiri abaye amapa ne ya adwuma ya abrepon ya ware papa bi ya ware na kan ya papa ya friend kan tabi amaso mo te ya ware ase na wo kwache ya ware amaye anasa ya bayi so ya ho ade na kan ya papa akira ya kuro ne ya nsano se ya papa wo twa ya sukuru fees boy ya hoka enie na so ba mo wo amana abamu anopa wo ko mu ya tia ma wo na so onu se wo papa ni padua na ekọ honhom ne de wo nyi firi wo mo so da bia adra e be dra ni ma no se so bia mbebo no e be ye mre ama wo mo sam gina na se ya kia ya wo se yam ne de house wo se Awurade nsa esensa Agyennah ho a Awurade ene hefo wo kura ye bonre ensaso se nananom monye kata wo papa soma wo hwe mema kasie trempankra ne se ne ma kasie se ya obi a wale obefro papa kente na enso de ni papa no eno na wo epe wo musa kura ye nhire se ya de to ya papa na so asa ne na ye bunso na sadabino wo mudress ye ya wo mo husa ha ene ye de papa eto ye na sade emei kasa si na nanom so ne de agya ye papa kwai eno no enim so mo ba de enti onyame onhira emofrei na onchechire mo re amen. Na onye ojo oho na fe onye na ka wabusuafo de wana ya wade nyina oni efe owarefo oba ni ebe fe no irepa be ma no so ya fe no kumpa ti de nyina onyame sra na wade so na wade so twan se body das ye wado so adofwe bini ame ma wade so twan se das yo onyame sra mo so onyame sama
Sunday, Papa, Papa, no, Nanama Senior, Anton, so, or more Cassani Penny for so, be the one we call it the FNC. I was a penny and a African tank about penny and a forward. If you a penny of a pa, a penny Oscar, or so send a banner air crown, or more a jable shine, or more double duku, or more Amamre Asadia and a soul slada, million barco, send another money. Na Monfa Emma or Mobano, or do Quasua, what they are taught in so ano Akoma of Papa, and Rianum no Minum Ebi. Me and Yamisha, Yamina Okese. I'm a playing an Agyennah. Asante Kofiase. Nana no me mama chiebru. Anapay. Yeni abre. Na yesi ani bre soja. Na ke yeni abre pa. Si ya na nanom atena se. Na omoto abesenui. Na ke yeni bre. Nanom mohwe ani emaye nam dwamuya. Subimano, Nania Bre, if it's a Niku, a woo ejano. Nakawa can say, now we are the Deni, Natuna, what you never see Agyennah and Sasso, now the Natuno Kukuntino, was sworn of Patanani, now I shall one him. And a pay of Baba say, Nananum, walk running slow, a Suinamianu. Suinamianu, Nanano 1 year. Now, Fama. One I free upon so ever. All the Benus officers, so dear. Ye little baby, and ye, so young quack. Then so a Agyennah, so you know, 1 year. Nana, what's Nasia, Namma Musua, Mama, Doko. About me as a dog create me a 1 year. Nana, no, fire, a mamma, any amania, and fire mano, if it's a woman of Insua. O man and son, ye be a no. About a say, ye now so be Subimanue. I dear me, now so be Subimano. No crowd Janunti was so be Subimanue. No crowd Janunti was so no be Subimanue. No, I say, Okra handkerchief. Who first Subimano? Who first Subimano? To me, Sue, et Musubi Manlo. When we was what to a crew to set off fit. Or to a crew at the set off fit. And then, about a million say, a granite toffee. The toffee I cannot know, crew, and you. And so, and the grandma I remember, Senor, the cruise on your
Awurade ɔnyɛ n'akoma so adeɛ ma no ɔma deɛ ɔhyehyɛ biara nyɛ frɛmfrɛmfrɛmfrɛm te sɛ tɔɔfe ɛnyɛ dɛdɛɛdɛ te sɛ tɔɔfe ɛma no yɛwie yɛ no afei na ato amammerɛ kwan so ɔbɛpɛ mi na se deɛ ne kunu kɔ no esum wɔ hɔ na wɔdeɛ wɔne wɔ kunu te kanea mu deɛ ɔma ne na esum mu da efi sɛ kanea mu na wɔn mo teɛ ɛdeɛ ti na adeɛ esum aduru na okunu bɛda sum ɛno nti wɔse ne kanrɛ mo nsɔ kanrɛ yi na mo fa mo akyi si nsɔ kanrɛ na mo fa si ne kunu hɔ na han ɛntɔ ne kunu hɔ ma no fi sɛ n'ani abere ɔne ne kunu da sum ɛhyɛn mu ɛnɛ esum ato ne kunu wɔwie yɛ no wɔse baabi a ne kunu biara wɔnim deɛ ne kunu pɛ ne kunu ɔkɔ asɔre anɔpa a ɛnam sɛ ɔkɔ dua so nti no wɔnyɛ tɔlɛtoro no wɔ akyire nta ɔde ka ho na wɔkunu sɔre na anɔpa ɔkɔyɛ ne ho yie a wɔfa saa tɔlɛtoro anaa bahai na wɔde akɔyɛ ne ho yie ade akyɛ ɛnna wɔbɛsɛ kɛtɛ de ne kunu ato so anɔpa yi ɛsɛ wɔsesa ne kunu da berɛ mu ma no efi sɛ wɔde ne kunu da na mo sɔre a ɔsɛ kɛtɛ no enti anɔpa yi wɔsɛ kɛtɛ no ama ne kunu wɔde ne kɛtɛ asɛ hɔ ne bɔmmɔ ka ho na wɔn kunu deɛ wɔse ne ntema no wɔde baako bɛkɔ asɔre na wɔde baako ayɛ dabua ne su nyɛ da so na ne bɛtia wɔse wɔdɔfo pa na yi na wokɔ yi ɛna wɔgya me sɛni na ne duku no deɛ wɔwɔ akyi awerɛhoɔ ɛna bɛku no ɔba pamilia ɛma saa da na nanom atra akonnwa wɔ hɔ yi deɛ awerɛhoɔ nko saa da na wɔwie yɛ no wɔse nanom adua na yɛ panimfie na ahema wɔ ahene wɔ hɔ no deɛ wɔde pɛntu kɔ anya yie ɔde srada kɔ anya yie enti wɔde pɛntu snapo no pɛntu wɔse ɛna wɔde srada ana baayɛ enti anɔpɛ wɔde srada baayɛ yie enti wɔde pɛntu ɛna aka ho wɔsesa okunu dabrɛ mu ɛma no nananom yɛwie yɛ no yɛse nneɛma wɔ nyinaa yɛkura yɛ Ghana Mazdo yɛde ne nyinaa kyɛ adeɛ a yɛbɛgye ako a yɛ nkyɛnsee no ɔbɛpɛ miliase adeɛ a wɔbɛgye ɛne nkyɛnsee no nneɛma wɔ nyinaa wɔde kyɛ nananom adua na sɛ momfa nyɛ wɔ kunu ho adwuma ma no na ɛda se aburu nananom ani die mu misa me gyina mo anim bio misa me gyina mo anim bio nananom na me gyina ha ma ya papa ya woda hɔ ɛnɛ wɔtwa n'ani ahwɛ bɛn yɛkasa ne ho a wɔntie yɛka biribi kyerɛ na ɛnyɛ yie yɛ papa yi ne nuanom ɛna ɛkasa akyerɛ mu ne nuanom nana adetua na ɛpɛni tutuwa ɛna ɛpɛni brɛkoa ɛne ne nuanom nyinaa na ɛkasa kyerɛ mu yi wɔn se yɛn ne yɛn ɔkɔ yɛntumi ɛma ne nkɔda nsamanagya abere a yɛmfra ne ntoma na wɔkɔ adodoɔ no abisa sɛ enti mu ba no me nuanom ma aka biribi akyerɛ wɔbɛka kyerɛ sɛ hwɛ ne nuanom ma yɛ ntema sɛ yɛmfa bi kata mo na mefa bi mmra mo na mo so momfa bi ɛnkata mo enti yɛn nuanom ntema yi ɛgye bɔhyɛ mpanin ntema prɛko pɛ ɛna ɔmo de isie ɔmo nuanom wɔn mo duku no wɔsi ɛne bere sogya ne kɛnɛ wɔn ani abere paa ɛnɛ ɔmo ani abere paa na ɔmo pɛtia no ɔmo se ɛy bla na awokɔ ne sɛn na wɔn awerɛhoɔ ahyɛ yɛn mmɛn ɔmo pɛtia ne tiɛ tɛ bla na awokɔ ne sɛn ɛna ɔmo awerɛhoɔ ahyɛ yɛn mmɛn ne deɛ anuafoɔ no nyinaa ɛkasa kyerɛ yɛn nua bɛrima nyame ɔhyira mo nyame ɔhyira mo.
Nana no Montras and Amoshe be more Asante be at all. I ever children. Every baby acts of a John, catch John, you don't know. And I ever churning and contact for no. Nami Oshramo, Abusia, Emma Kwapa. Nami Oshramo. Asante bi beba ye papa Agyennah na be friend say James nana ye boa ni nua ba ni kunu ni nabusuafo omo so aduru ha e ba abechia nti Madaroma sabe yetempo anu de ne anua nete ene ebi didin tempa bi okra no mienu no nine wadua no ye ready atebia utimidi eti ni senti nananom atwa brade aye hye se koko ewo manim tintin so canopy tuntun nachi eti Wadaroma se ebia na oda duro so na se odidi asa na wafa Wadaroma abetimi akọ na wakọji ebi santena ba no James Nana yeboa ono adi animu ne nkontafo na sabre odi omanim tine ni nua ba ekuru ene na busua omo na echia fefefe eno eti Wadaroma nananom aye bibi kakra breakfast eti okwachire ho no mo a na waje baako naja ode wadru baaya na ososo wano na bibia timi akoso ene number 3 for ye ni abrepa ayewe number 3 for yi esanse yabusu apani na bedi akiri ebra ene nei oda ho eti number 3 for 15 na ye nai aye ni ye yi papa yani ta kokoso den enu ntina yabusu apanyini ofiri Canada ebaye eyi ni nti eti eja John kafra yata wachi se pop bibia ni ode a SD him ya de to ase kama net mi abwa ewe nananom Wadaroma said abusia panyi oba panyama chame de abetu enu ni se opanyini Agyennah yasesa no ho ye tosu mienu nti sabre de akwanya wo ho se wa pese okohwe emu no obetimi akọ na akọhwe nti sabre ne papanom ne soanom atonoso asene abusua pani safo kantanka oba pani fo wa manfo da na mare sabre wo mo na to sante fefefe ko hwe wo mo ba eni echi ejanom na ewo sisi number 3 fo esu ye cheba ko hwe ye wo fa ni echi yedumade no edemu live Asrewa TV enye na kanu se chiame amo goalkeeper sa ne sunu school ball a emu nya goalkeeper
the director ne papa and retired Chief Inspector Agyennah at Nasara TV. Yes, so you need to course and say, yeah, papa. And it's your life. Be only a piano action. Nasara TV. And Jesus, SD him. And no one the bastards and said, your SD assured them. So I want to say, no one need to shoot their mouths. Asante Kofiase and the Channel Network. This is number 3. As we tell your financial. You come and you know, the whole life, as what TV. And then I can use a channel or good facade. Number 3. Yabusha Penny, but bread. Yabusha Penny, I be the exchange as I be Kakapaka to Pumpomi. Yamisti, the Papa Ayo. Yes, so you come here, Yafa, and Yachi. Omo about Babia to Sansabi. Yet you do be then number 3 for the. You know, be any trouble. Yabusha Penny Cinnamon and a Wakai. Yes, sir. Baby, a cook on this day, no my own ye. Chame Kofiase, Agadas, Badaroma. Baby, a breakfast no one on betray ye.
Na baby a wɔkyerɛ me no bi akɔ hɔ ɛbi sɛ nya nnu hɔ ɛwɔ fie soso a na wadaroma wama ɛho baby ɛwɔ wadaroma sabre me nana no bretu abusua ɔmɔde ta akɔkɔ so paa ɛwie nana no wadaroma sɛdeɛ abusua panyin ɔba panyama Chana jana tell said, open sene. Then I now call police a call what tin show pass and said, Omokru and open jana. Men are now police a call Kafra. They say you are breaking force so more you can. Sanet say, never press your con. Ninia and then also so all to annoying. It's the men and anon bridge to Abusia. Monkafra, over the day. I face sooner, I'm gonna Busia about Penica on also on the dom as a so Konoma Koshe, almost Omukun, Omo Papa, Oma Dina, almost so Kohe, Omo Papa, and number 2 for your Papa. Honorable says Sabro so no offer. As I for the Grenadian Castle, then so this say me papa or your chief inspector retired. You train a post for
So Mussolana, Amabetiki, Omola salute. And I said, Casafono, and Twas said, Bra, Yasho Kruma said, no, be a person, Bedino. And I seen a royal no Muslim. Kiti Wamana Kamakokana, my dear. It's a chain and check a person for the bedroom. Ano Madaroma Sabre Santina Ebano Nana Afia Hinewa Otosu Mino Nana Kofiase Hima One Nananum Atran Konya Nana Hima Womuni de Obepia na Wa Piano a man in Abe Sorry now Obepia Owa Sibiano Nana Afia Hinewa Otosu Mino One Nananum and I have said, I saw the old man. Almost a tragedy on a dear name. Nana such a crunchy, or an action, Nana Takumani, Nana Cobia, Nana was already out of Sumino, and another complaint. Nana of the was some out of Sumino, and Nana Kofiase in the summer. Nana said, Anjaman, Damone, Nana Mensandra, also Nana, yes, a Pramano, a group, a faith. Nana, tell what a costume, Nana, to just in the man, Sabre, Nana, the man of a chamber. Yeah, Nana, no, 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 DJKG. Nana no matter CD. Yet in another dramatic drama, Baba, come at the fem. Said in Americano, yet chair a pussy for no. Na omo salute to chatro omo abaye dia man we na makano chi mu pa omo betiki omo last salute to dia ma Chief Inspector retired Osei Agyennah said there obia adwumayni bia no ye adwuma na obreso a na okwa said there hihye mo ye de ema wo no eno na ye twen yes I dey akasafo ne de Oma Ekrado, and him say, Enche, Umbedru Ase, since the day Yaye and Brandishu Kruma said, None do Pahua or the cap. It will be a slow, be a person that to Mrano. It's in Rasina Roya, or more to na. They said they made a mission for me, a number of Kanama Jimmy Commission. It's the Enche, a person for no bedroom her. Na omo oba omo sense o my late nti ni amo brebi a meeting no mfanye mu bibia na asafo no soso ateki over na chese acha no du no na ye de ko na wi apra to bre ya betina se ya toa sika
kasano esuna efefefe bibia demu life ewo Asrewa TV e director ne papa na oye na yie enye na minim se chiame amo a oye goalkeeper papa enso ni school ball onya keeper se number 3 for your doors pa awia e be yebusu apanyina kire awia ye de yebusu apanyi din betu dwa nti osiesie no ho na awia din ni to dwa de bekaya na chense mayira DJ KD yako the sermon breakfast no afei na nam kwaso eche ekran ba ne nuru ho na mo be de tudwa enti chopa mo fa eche eche ebedru hasi so yes so you need to go so you say yeah papa and your life obi a wo ni bia Abusapani me ankasa me papa nana Alessadu Boache sana meswa abapani tiwa madaroma mone abusani nyina tetema dama no mu efri me papa Agyennah ne baba panyi friend se Hana ne kuru Hana tutuwa enche na mede omosante tudwa bechiae sabre nana no moase mobibia wose waba na nase edampem na ye bubodi na no pei se wanka bibia nkyere eye nase a nase be etwayi etini nso sika
ya ɔde ma MC4 ne video4 ne akyɛ ne abusua nyinaa ni sɛ anɔpɛ million 2 yɛmfa bi nto nsuo ma MC4 ne systemfoɔ a yɛwɔ ha deɛ bɛka na abusua soso mo agye biso mu million 200 Ghana cedis magye ade 2 yi isan sɛ yɛde to nsuo ama MC4 yɛwie a yɛde videofoɔ yɛde yɛhwɛ hafa da sɛ nyama ɛte asedafoɔ no muni minua matiwa mochi na monkoda ase na abusua secretary bɛha na bɛgye abusua sika me petrol ewi a ne agye de wo mu we million benu de ye che no 11 we mo adaroma yesi koko na beduru opanyini adam na brosa na se ho pe we de mo adaroma no pe breakfast e ho pe enti wa pe koko ni bi na ode afa wadro no mo adaroma afi koko naba ewo eja dem atakra na brosa na sepe sabre number 3 for your command na no makwaba number 3 for Sabre number 3 for Koma Nananum Akwaba. Honorable Safwabeka number 3 for Wana. Baba Biuno. Let the Jubia. Sabra prosifona na yetwen omo aposifona ana yetwen omo Every nana no mother of my said, I was a penny of a penny mark. China Jana training said, Openly Agyennah, that's a son of them. They're tossing me to Sabre. I quite now was say, well, person compare and one wait me and call one papa of it. It is Sabre, the papanum, this one. Atanaso asini ebusi
Moti. Sabre de Abusiama Asafono green light set. I'm take over. It is a be on bedroom and a be a shabby or what. Now, I want to us. Yo, any Yamada share near Bushia, near Jumpuna. A day moon, a weapon pie, nothing, yet a muno at what they came, near the Abyssinian Yanafi, Yasha Osmasi. A best any dim, a bit to me in sorry, na your mom pie. Yami Sham. I don't forget was say, so what if you mamma and the ways was say at Chay. I hope so me moon, yes, sure, say be doing it. Never be shall see, and then meaning unto 2 years. Yen and my police for one I can and I'm going to swing answer from because we give my Jesus Christ divinity. Amen. A fay digging for 1 year and a half year to us. Hello. Sadia Nananomo Esianono. Do my dear Dawson. Omo Coca Steak. And son of Massa, but different cancer. Into almost a day. And yes, dear, I be a sorrentina, almost sorry. Omo Ekra Abusiania Safrina. Yadamwasi.
Oti. Nananom Adaroma. Honorable Sesafo Adaroma Osusu Hedwem Sabre Santina Ewo Dwem no kwada so Municipal Chief Executive Onene Pennyfo ana Sabre Omo Ewo Dwem Echia one Owofanom no Mamenom and Wabusua nyina mekai bra papa free mu no omo bai ye ka se enu Sabre no na NDC ababa mu o contest for MP wenya Najuma dinti mahama benos mama MC yes eno kra the part MP no one kese no yewura asibe wahye ne space kama yes o kada yaba na de ne aba ise yaba na e wo so maybe wa bandi so echi uni yesu na mo so atemu da onabo yamo akwaba. Hello, see, one, two. Yet, see. Hello, see. Yanu mana henum ajunu enwotwe 528 eno na yere bam Ewade ne yakutanti mabubire mugba kopya boni pyabra rene osho ewubire mugba kopya Potenti Sasi so gene me Oagasho so Peto fo Patire fo pa Ewubire mugba kopya Ewadine ye potenti Ewubire mugba kopya Boni biara rene oso Ewubire mugba kopya Potenti Wabesasi so gene me Oagasho so Peto fo Patire fo pa Ewubire mugba kopya Ewadine ye potenti Ewubire mugba kopya Boni biara rene oso Ewubire mugba kopya Potenti Wabesasi so gene jo Oagasho so Tufo Patire fo pa Ewubire mugba kopya Osei Agyennah oho yes rekwan na yese osum dwumadie na se sekwan oho a yema enipa ahye ha nyina akwaba ewo opani Osei Agyennah akwankojayi ase wana midi wonanim
na afei ɔsom wei akɔ soɔ no meyi wo na kyerɛ wɔ ɔkwan wei so ɛyɛ me a mekasa de mosomfo adomako me na meedi mpanimfoɔ yɛ anim yɛwɔ atitiriw bebree wɔ ha a panyin Osei Agyennah dwumadie yi nti ɔwɔ ha yɛma mo nyinaa akɔ aba ɔpanin a ɔte me nkyɛn pɛɛ yi yɛ ɔsɔfoɔ Atuahene Joseph ɔwɔ ha eduru ne dwumadie so a mobɛhu no yɛwɔ ɔpanin Isaiah Treme wɔ ha ɔno nso so ɛwɔ dwumadie soronko a eduru no so a mobɛhu no afei yɛwɔ ɛda Oboko Agye yi ɔno nso eduru no dwumadie so wɔ ha mobɛhu no yɛwɔ ɛda Eno Asafo Agye yi ɔno nso eduru no dwumadie so a yɛbɛhu no wɔ ha afei mpanimfo a asɔfoɔ mmienu a ɛwɔ yɛn mu a meyi wɔn akyerɛ soronko kwan so yɛ yɛn district pastor ɔsɔfoɔ Osei Kwadwo anɔpa yi ɔno na nyame hɔn kronkron nam no so bɛkasa ade akyerɛ yɛn na afei ɔsɔfoɔ Benjamin Brefo nso ka no ho a ɔbɔ n'akyi dɔm mpanimfoɔ yɛma mo nyinaa akɔ aba wɔ berɛ a mopagya mo mu no yɛma mo akɔ aba afei yɛn som adwum dwumadi a yɛde bɛhɛ aseɛ no yɛbɛhu no wɔ ahennan aduɔson ɛnan fa Yesu din bata wo ho berɛ a adwomtofoɔ no wɔ ha no wɔbɛdi yɛn anim na afei yɛde ahyɛ aseɛ For Jésus din batawo, for Jésus din batawo, Roni rehuni, Mau areche, Yahu kobia rafako, Odipa, Eyede. Fa Yesu de no yawo che wo firinera wo senso metra usia senso metra usia a bomba di kono mo onipa ayede anira so de onipa Oh, Jésus in aso, oh, edi dafshe krama, se oji ene saso, ye betoni mochum ye, odipa, eyede, eni daso ne sode, odipa. Yebe bomba Yesu ti mo akoto ni nasi Yebe shena hebone so rapa tu itu bicha onipa eyede henira sude sude onipa abusuafoɔ yɛ pamakyɛw afei na mmarima ma naba ɛno nti
yɛsrɛ mo a montena se yɛne deɛ mu na ɔmommra na ɔnom nso ɛmɛkyi antena se ansa na yɛatoa ɔsom dwumadie no so yɛba mo kyɛw a Hello too. Yada asafo se sanse ne nyinaa no ɛka nyame adwuma no ho na ɛbrɛ no soso ɛti sabre na aprosifo soso aba abedru ase ya district commander ɔwasemu ɔne ne men ɛne ne women almost so aba abedru na almost so adwuma yɛ ni mu sɛdeɛ yɛ papa retired chief inspector Osei Agyennah ɔyɛ adwuma ɛwɔ bambo no mu ɔkɔ na ho megye ne nei nyame afrɛ no no ɔmo amammerɛ ne ɔmo soso hyehyɛ mu no respect twatoɔ ɔmo de ɛbɛma no eti nim sɛ ɛbrɛ no teɛ kakra ɔmo soso bɛyɛ no wano ɛbrɛ no yɛ mo meet ne bɛyɛ sɛ enum de kɔ meet num de kɔ bɛsɛ du san sɛ yɛwɔ mmara sɛ nondu ɛwɔ sɛ ɛmo biara no kɔ amuseɛ eti menim sɛ mpanyinfoɔ abɛɛ deɛ ɔmo so bɛdi ɛbrɛ no so sɛdeɛ yɛka no Mr. Ofori, Inspector Ofori wɔ ha ne Asemo Station Officer yɛ maame commander so wɔ ha yi yɛn hyehyɛ wɔ ha ti no saa bere asafo ne bere ne bi ne yɛde ama mo nti enim sɛ meeting no nkɔbɛ ni du deɛ mo pɛ sɛ mo yɛ biara no abusua ne asafo no ama mo kwae mo betimi ayɛ nan mo ɛbrɛ no na yɛ tietie mo de amae ti aprosifoɔ no gu so a ɔmo soso ɔmo yɛ ɔmo hyehyɛeɛ ɛne ɔmo amammerɛ ne ɔmo amanneɛ saa pɛpɛpɛpɛpɛ ɛna teɛ eti ɔmo gu so a ɔmo soso ɛyɛ ɔmo hyehyɛeɛ kama sɛdeɛ esi ɛteɛ ɛno yes ɔmo so hyehyɛeɛ Inspector Ofori yeah ɔbɔ po ne yie ne mu ayɛ dendendendendenden saa na teɛ
Obi are na adwuma. Ne madwuma na me omso ye omo adwuma. Sa. Ene bibia timisi eti we ya no ya hweyie. Ene ebu board ya wa wasem. Obi anka bi ma. Ya omo kusua eyo omo enhihye kama. Yo, ene yada mo ase pa wo dwumadi a mo abedi osofo fan Bible hye ase na afi yentoa dwumadi nso bele ya mesre abusua me ya pete mu ne fan Bible hye ase odi ne otumfo Nyankopɔn ewiase nyinaa ene no ne nyame a wo soro ne woni onyima hye asase so ma ene onyam enya sedan fa doba Jesus Christ so ka odin da yensumfo ne yempejafo ne yɛwerɛ kyekyefoɔ ne ɔbrɔnsam to yɛn sɔre a wo na ɔkyekyere yɛn werɛ nti yɛbɔ mmara ne sɛ woyɛ nyame kɛsɛ ko wo kra ko wɔn koraa na ɔne wo sɛ ɔdomni ne mgbɔwofo agya sane ne bɛgye w'aseda ne wɔyɛyie daa wokasa yɛ mu no wodi bem ommerɛ mu no nso yɛtuo do yɛsɔre atia wo nanso yɛfo wɔhomɔborɔ ɛne w'adom ɛnɔɔso wɔ yɛn so woyɛ mmɔbɔ ɛntɔ yɛn sɔre abusua yi mede wɔn hyɛ wɔ asafrade wɔn nsa so oku nkotodwe no so wɔsrɛ wɔ asafrade wɔn nkyɛn adom ne ahomɔborɔ ɔdomfoɔ yɛ afa dom wɔn wɔtiri wɔn nsɛm so wɔbusa wɔn nkyɛn ɔdomfoɔ biribi a ɔdomfoɔ yɛ afa biribi tum ma wɔn wɔn mmɔbɔ nyɛfo wɔn mfo nsuo ne wɔn mmerɛ ato kyɛ wɔn afei dwumadeɛ nso ɛtoa so mede hyɛ wɔ asafrade wɔn nsa mesrɛ sɛ ma nkurankyɛsɛm mmerɛ ɔkasabɔfo wɔn anum fasiliɛ hyɛ n'anum ma abusua yi nso fasiliɛ si wɔn anim ma what don't know what brother so young so watching by Jesus Christ they won't see. Amen. Yes, sir, you must follow. Yes, sir, you must follow more fun and this or my same by Nepal. Hello.
suse ni pebi wo mamio enti mi papa akwenyi nemo bidim paipo nkudin mepri makomeni mo meni dasu nyinasa midie meshe minyami kuto okra yemu din Yesu oyafo nyami mabedinim nkunim beye ya fibo umaye kosu obirechi wohumio tebio mahubuntu kra Abraham nyameno meshewo Ukraye mode Yesu oyafo nyami mabedinim nkunim beye ya fibo umaye kosu obirechi wohumio tebio mahubuntu kra Abraham nyameno meshewo Hello. Busuafo de edru so no. Openi Isaac Osei Agyennah. Oba asase so bra obeboye no. Aha. Na esi. Ti ha na yeda na dia mama nsan nyina ehunu. Enti edikan no ye befre busua na adansidie sonko a omu bedi afa omu de hye ho no na omu abedi. Firi hɔ a na emma atoa so na aprosifo atoa so na asafo no de ne de atwa to enu nti no abusua de oba bedi openi Isaac Osei Agyennah ɛho adanse ye twɛn nti mesem brenti bedasi rozo ema bibia kwaba sabre bijaa na bijaa ma adwana abusua zapanyi ne oba panyi ana edimi wofa ex Chief Inspector Isaac Osei Agyennah ehu adanse abusua se etiase a etiase ma Awurade se yewusu a yewu ma Awurade ti se etiase o se yewu ye Awurade dia Romans 14 verses 8. Chief Inspector Osei Agyennah yewu no 14th March 1953 ewo Asante Kofiase ya na awofo eye opanyina onyan baby ko opanyi Kwame yeboa a na dodo na afre no YBT a ofri atanoso asene abusuam ena ne maame nsoso a ofri aduana abusuam nso ye oba panyi Esa Nyako a na yefre no eno amasama a ono supri Asante Kofiase ya Ofa Osei Agyennah ifri school ase wo DA primary school edi wie ne middle school ewo Kofiase ya wie school 1971 ena oto aso eko Kumasi Technical School ewo Suyebu a ene efe ni Joteko muwa wie school no wie Joteko no ena yerikutu no police service. The police adwuma no ye from 1977 and they found policing.
Udi police wɔ Ghana afɛnwa nyinaa ɔkɔ ho efi ɔyɛ transfer no kɔ Sunyan ofiri Sunyan ɔkɔ Nkran ofiri Nkran ɛna ɔbaa sɛ aba Kumase ɔbaa ebu akɔ ɛna ɔbɛgye na home ɛwɔ Nkareɛ ansa na ɔbɛ fie fi ɔna ɔsɛ ɔbɛ fie bɛtoto efie totoyɛ to na ɔfa Agyennah bɛtena fie a na ɔhwɛ sɛ de efie totoyɛ esi ɛkɔ na bosome a ɛyɛ 20th September mu ɛna yareɛ ɛbɔ no the 29th September na mu na Awurade too ne nsa ɛfrɛ no wɔfa nyamfie 72 years na ogya ɛma ɛnan ɛma mmienu mmarima mmienu dua na abusua yɛahwɛ adeɛ yɛahwɛ polisini a wasom ne man yɛahwɛ panyin a ɔtufo panyin a ɔhyɛ nkuran yɛka kyerɛ ho sɛ Awurade na ɔnhyɛ yɛ den na ɔsi anan mu ɔfa de yie ɔfa nantiyie Awurade fa wo kra nsi yie sɛ yɛ gyidie sɛ yɛbɛsa asɔre no deɛ in sɛ ankwa baabi yɛbɛsa ne ɔfa ɛsɛ ahyia bi ɔfa nantiyie Awurade nka ho yɛda mo ase nyame nhyira mo ɛma mmerɛ medi mo papa ho adanseɛ Today, we celebrate the life of a man who shaped our world in a quite peaceful way. Our father, Mr. Osei Agyennah. To describe him, our father was a man who was loved, shaped in many ways that cannot be captured. He was gentle in his speech, kind in his spirit, and full of quiet strength that made everybody around him feel safe. His presence felt like a soft that never had, not ever loud, but was enough to guide. Daddy, you have had a hand that welcomed anyone. His soft-spoken was not his weakness, but beautiful strength. Me papa you be here. I'm prasim kasa. I'm praying you will be him. But the akumapa and you would say and the castle. I'm kasa be brave. But you'll be a piano. That's why Sebi and Japan, who friend is that same poor. Actually, no more obey Yama. So when they bring poor, or because a chain. When you know also no dear how, and it's a woman. Now I hear at the amount. Eh, I be brave, say, what free and son. But at my pa, and it's a panel, what did it say? You're infinite da. And it's a man. As we be back, I'm a what's up, baby. I'm trying. The man is so as a sea, and now come boom. Eh, you be brave, say, we're free and son. But you ever kind of said, Madam, now be sure. And it's your panel with the man, you're real feel with that, and we are coming. I mean, Mama soon be back. That must say. Yo, Andrew, approach for na adansi so. Penny batch of Brian na be the obedi adansi no emaye. Deputy Superintendent of Police, District Commander Asem, DSP Mrs. Florence Saki Clark.
Mr. Mekasa Mepoto. Our citation. Citation by the Ghana Police Service in honor of the late Chief Inspector Isaac Osei Agyennah retired. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. Do you believe this? John chapter 11, verses 25 and 26. Amen. Available records held at the police headquarters indicates that the late Chief Inspector Isaac Osei Agyennah retired, was enlisted into the Ghana Police Service on 31st January 1977. After 18 months of intensive and vigorous training, he successfully passed out on 11th August 1978 at the Police Training School, Winneba, in the Central Region, as Constable Class 2, and was posted to Service Workshop, Accra, in the Greater Accra Region. Some of the stations he served whilst in the Ghana Police Service are Communication Department, Headquarters in the Greater Accra Region, Nkrankwanta and Sunyane in the Bono Region, Achirensua Police Station in the Ahafo Region, PTS, that is Police Training School, Port Units, and Regional Mobile Force in the Volta Region. Accident Squad, Ebuakwa, in the Asante Region, being the last station he served till he retired compulsory from the service. He was exposed to the challenges of police service, police duties, and it is gratifying to note that he proved equal to the task. By dint of hard work, loyalty, and dedication to duty, he earned promotion to the rank of Constable Class 1 on 1st January 1980, Corporal on 1st December 1985, Sergeant on 1st February 1993, Inspector on 1st July 2023, and Chief Inspector on 1st January 2029, the rank he held till his retirement. The late Chief Inspector Isaac Osei retired, was known for his hard work, discipline, loyalty, and dedication to duty. This won him a place of honor in the service. He made some modest contributions to the development of the service, especially in the area of enforcing discipline. He showed affection and unfailing courtesy to his subordinates, colleagues, and all who came into contact with him. His leadership qualities were exemplary. There is no doubt that the personnel who had the opportunity of working with him benefited immensely from his rich police experience. The late Chief Inspector Isaac Osei Agyennah retired, even though he's dead and gone, by his devoted and humble service has lifted his banner, that of the police service, and the nation at large high in the skies, and this will forever be remembered. Likening him to the biblical poet as recorded in 2 Timothy chapter 4 verse 7. Chief Inspector Isaac Osei Agyennah retired. You have fought the good fight. You have finished the course and kept the faith to which you committed yourself. The police service will forever remember him for his sterling qualities of honesty, integrity, and hard work. And now, on behalf of the Inspector General of Police and Police Administration, I wish to extend our heartfelt condolences to the bereaved family. Now, Chief Inspector Isaac Osei Agyennah retired. May your soul rest in perfect peace. Amen. Abusuafoɔ panin no ba asase so dwuma a obedi yɛ no ɛno ɛna yɛgu so a yɛtie
mede asɔre deɛ ɛretwa toɔ. Yo, abusua yasum ya yemian police for edia dance wie ya pe na opani kese ba ko a ono nso eka yemian police for yo abaye ntem se sia na Asante Agyennah police for ewa asofo na oye osofo eda police for nyina no Asante Agyennah yes chance you cry no next one we want them to make it dosh as well for those one as we need there's a when we PDS over to answer so now and you'll be as Reverend Chief Inspector Evans Bedu Jumfo. Amen. Osei Kofiase this year. This year back what near saying yes and saying Inspector near Aquaba. Inspector Bedu Jumfo Aquaba. Chief Inspector Bedu Jumfo. Adolfo no ye de asori de e twato senia enhyehyeye no etie no ye be se bibia be ye wano wano fefefe. Eye openini Isaac Agyennah said ye boni din e kire mo no asori no mu no edin a ewo ye krata mu eye Isaac Osei Agyennah. Ye nyina mi se openini no wantena ha na ebre bi obebe bia no yehunu se memenda kwanhwani a ye ne no na esom. Okona humugye mu a oba afie no wamfa ne som no ani agro. Ye kwa no pa ye ne ekọ ye kwa nwumra ye ne ekọ. Mfie kakra opani bedi hei yehunu se opani no ogina yie. Na memenda som no ba bia ye bọ wasu ana wotena ye no se wutuko kro foforo so a ansa na ye begye watomo no de se kura wofiri so no eba bedi ho adanse se ye ne no na kwa sorry. Nti etwere krata ekọ ebu akwa em se ho na ne dini wo nti eje pani tumu se oye asafo ba ye ne na ekọ a ankyere kura memenda wo ba sori na nwumre na yete se opani Agyennah eyare memenda no anwumre nti sofo ani asafo mpanimfo tu anamo ekọkọ hwehwe opani Agyennah kwasem ye kọ ye na se de osida ho no na nisu tie Wantimene yankasa nanso ye bompa ye ma no na ye nyina hwehwe se onyame twedi ampombe pagya ba wonyame ne wo pe na wo ye ankyere kura ene yete se opani Agyennah afi nti megyina asafo nyina ani Kofiasefo ani apolisifoɔ mo nyina nem ama mo nyina hu se opani Agyennah wo ye memenda kwanhwani ende oda hoyi ne dwuma nyina akwawieye yesre yeho Nyankopɔn se onkra ne so na ebra osoro abani be bomu no awotefo sori a opani Agyennah so etimi asori bi esra ye ho aso onka ye ho wo Yesu din mu amen. Enunti mefre abusua emma adofonom munyina ebra osofo wa hai na watu munyina ahye onyame nsa nti ebesra mo ahoke kapem mo sori na momre ni mo ha wo bra osofo ebebo mpaye na odi mu nyina hye nyame nsa mo papa ene ekọ
mo de hye na ekɔ nanso no obɛhwɛ mo de ɔte soro nti momma mo akoma entu So Yesufa, so Yesufa, Obrea Koma, Beyetru o Arekobu, Brea de Swade, Nadisho Beso, Nakwano. You offer me no sa brave wokabe koma nano ye obreda na jo you amine oh giving home. Praise the Lord. Ofunom ebebon pai na ansana no sem tiawa na ebese yeka ye papa Agyennah ono de okọ at ye ya yaka akire no ese ye hwe abrabo eyi ama dachi bi no se ye nso ye said ono de wanya ye ama ye sie no but ye ni baabi a ebi wu ada ti ye ma ye ni mra ye ho so no se ya bra ba ye nyina no dachi bi no ye wo baabi a ebe ko e ho ni obi bia eri da so sanse e ya hobo e wa ti e sere de se o ma na baabi pa entina ma ye de be kan he bia ono onti e yen ene se ye di e chire ye ho re na yitu ye ho fo to me aboy amen oma yensi trasi na yenyiko msima otumfo nyankopon a omobro hu ane wadoye edoso era wasi de asi nyina mu di adanse ese wasem eye nokre na wasem eye tumi okano wasem se onhum entire nipa mu enkusida no uboni Agyennah ode ne be fam abusua oman ene asori wa unyansem no ode na dwuma abawiye na wafre no ekofie era wase wo mobro hu ne wonsa erade atone so na mfisia bebre a odi ode ne ho edom wunyame wasafo a anopai yehudi yehu owura yeda wasida afi ye bompai etu abusua emma ene dudu adofo nyina de won ahyawonsa sanka anopai ye papa ewufu sum yase no dudu bia onnim wo awurade ede won ho ebema na ama wa braba obo nyina wo hu se ni wiefo ene wo asafo awurade udinti awurade boa wonda bra ye papa tia si se na oye ade bi na emprempren ebinuma dwene se onni hono asa wo ye ni da so a won se ni wo ye gidie kire se wona wode wo ho to so no enema nyina ni boa wo ma ewie won yi esra se awurade bo so abusua yi mu na awurade wode wo asiw sere so a obeda da wo na watera wo nyina se ko se wo beba udinti awurade ye ne saa sikana dwete eye wo dia awurade fa bi bedu abusua yi apomudi fa bedu abusua yi ma emra mu se ye papa yi ewo ya chi no se na mentire ho ase bi wo ba na no wasam si Pontius Pilate ene Herod na wonka na enso Yesu wo achi no ayonkofa ba ya wontem ibura yesrew ma
wie pɛya wɛda wase aka sɛ ɛyɛ sɛ yɛde yɛn ho to wo so ɛnim sɛ wonni hwammɔ nti wonni abusua nhwammɔ ɛde wɔn nim mogya no mu wɔ gya ɔnkronkron din mu amen. Good news. Yes, try some phone. Momfa bono brana or some jumadimu yangi kind saska. Sono ye, only fireni benati esom. Oh, sono ye, only mama di beko biye. Sono ye, only fireni benati esom. Oh, sono ye, oggi mamma mi bevo via. Oh, bisogna mia, di firenino, amare puma cura fuoco, niente di se poteva fuma solo, amico, e ti me papa. Bisogna mia, di firenino, amare puma cura fuoco, niente di se poteva fuma solo, amico, e ti me papa. E John amico. Everybody stop battery. But time for two was so sad. Every thing in a time I'll be sick. Yabe yako akoyi asasi so amani hono onye. Yabe wo entime pa. Oh, fisonya mia abo ni firelino. Amani puma kurafo. Yajiri se mafua sulu. Yami wo entime pa. Oh, fisonya mia abo ni firelino. Amani puma kurafo. Yajiri se mafua sulu. Yami wo entime papa. Seunguya unini ya upenya Adisa Yesu ayembonya mesukuo Au epre umu sekidi womwa Obon samsa betene mesi Yami woha entime baba Seunguya unini ya upenya Ebaba faru haunina radarani Unsam sabatini se wumoya ni sabatini daonie. Ami woha entime afisonya mia abo ni firenino. Onwana omari kuma kurafo. Yejidi se kudima fuwa suru. Yami woha entime pama. Echona mi woha entime pama. Israel mi woha entime pama. Yami madiechi wana olimnia ubedi. Empama na uani na radana niwai. Awo emprewo senyami wo mwa. Obun sasa beji onye. Yami woha entime pama. Nyami madiechi wana onimnia ubedi.
tumfoɔ yɛ da wase ɛwɔ akyɛdeɛ a wode ama yɛ yɛne a yɛyi bi baeɛ yɛne tia yi bi ama yɛde adwumasɛm ɛhyɛ wo nsa deɛ ka nse hyehyɛ adwuma so na biribi a yɛde nsa bɛsom biara no ɛnyɛ nhyirama yɛ ka yɛn ho ɛwɔ dwuma yɛde yɛase ɛwɔ dɔba Yesu din mu amen. Yɛaduru soɔ no yɛbɛfa yɛtwerɛsɛm no ne afei yɛtie akenka nsɛm a ɔkasamafoɔ no bɛgyina so na ɔde akasa akyerɛ me ne omienu nti yɛmfa twerɛsɛm no ne yɛmie nkɔ Romafoɔ nwoma no ɛtiri a ɛyɛ 6 hyɛmu a ɛyɛ 23 ɔkenkan sɛ na bɔne yɛakatua ne owuo na Nyankopɔn adom akyɛdeɛ ne daa nkwa yɛn Awurade Kristo Yesu mu Nyame asɛm nie amen. Yɛn nnwoma 441 yɛto no bɔkɔɔ wɔde adi ɔkasafoɔ no anim. Mommy na nyame ase we na do woda instanke Awurade din sɛ wama kwan sɛ awusu no mmra so so si trust nyɛ mompa ora Yesu ɛyɛ akwanya bio na asade ama yɛ yɛsrɛw ɛna wo nsɛm yi so ma ɛma yɛ nan baako nsi heaven ɛkwan no awusu bebree ɛna de bia ɔde yɛ piaseɛ yɛnim sɛ ɛsiesie ɛde nsesaeɛ ne nsakyerɛ paa ɛna ɛbɛ yɛ brɛbɔ ɛna deɛ nhyuro ne saa for Jesus Christ deɛ mu nti amen. Amen. Law effects peace. Law effects peace. Ɛmmara de asomdwe ba ɛmmara dwumadie die nyinaa ne sɛ ɛma asomdwe ɛne tena hɔ nti kyɛ sɛ mmara wo hia ɛnti police fo wo hia paa ɛnso na nsɛ wohwɛ TV so a ne yɛhye police stations nti mamufoɔ ne yɛbu polisifoɔ hwɛ ɔmo gyina hɔ ɛmɛ Nyankopɔn wo ɛfiri sɛ Nyankopɔn bɔ wiase wei no ɔde mmara ɛna ɛhwɛ ano because God is peace. Onyankopɔn yɛ asomdue nti policefoɔ gyina hɔ ma Nyankopɔn sɛ nanam sifoɔ nti kɔfi aseman aha deɛ yɛnte bi na mo mmarima bi nso si ha da sɛ yɛne policefoɔ bɛdi nsawosoɔ yɛne ɔm bɛham ɔmo wɔ ha a na ɔmo ne yɛte ha na yɛ asomdue a yɛ nyinaa bɛnya ntura. So law effects peace. Asomdue boy, mmara ɛne de ba. Baabi a bɛkɔ a mmara ɛni hɔ biara no, asomdue ni hɔ. Basabasa yɛ ko a enti ɛhɔ tena ɛnyɛ nika. Ɛhɔ tena nyɛ dɛ. Ɛhɔ tena nworonworonwono na anikyɛ nso ni hɔ. Ahoto ni hɔ. So law effects peace.
Emra diasumdie eneba. Kakrai mejitum se nyina jitum se mra ho ya. Ene ye ne wo mo ka se mra twom ne be ya adwa na. Wone ne be ya adwa. Obi ka se mra twom a, wone ne be ya adwa. Hallelujah. Ye de lo ka se Awurade Nyankopɔn nam na asem ketua yi so ayi sa misconception afiri nyina tim zizia. Nti osofo bi ka se mra twom a, oyo osofo afiri Nyankopɔn anan se oyo osofo okutie Nyankopɔn. Hello. Osofo bi ka se mra twom a, oyo osofo o pass ndie. Hallelujah. Awurade hu nyina moboda. Nti Jesus commander wa yi. Ni dwuma die se menim se won frasem. Menim se won fi Kofiase ambedem bebia. Nanso asumdie nti enne Nyankopɔn de na bre ha. Asumdie nti enne chief inspector Elvis Bedu Nyankopɔn de na maya Asante Kofiase ha. Aya asumdie ntira. Entomu ye njama ye. Omo nya atamfo. Omo ye njama ye. Asedanke Nyankopɔn din da. Ene ye nhwe bibie. Genesis 2:15-17. Law effects peace. Emra diasumdie na eba. Genesis eti eye mienu simo a eye edu enum. Na Awurade Nyankopɔn de onipa kodua edi ntrom se. To Nyankopɔn bo wiase wiye no na de onipa hwanye mani nyina so. Enti ode onipa kodua edi ntrom wo se. Ono na onwen ho. Ono na onwen ho. Ahyede edi kan no. The first law Nyankopɔn de ma nipa ne se onye adwuma. O wa ha na onye adwuma a utie Nyankopɔn mmara. Ento wono onye adwuma bia no mo ba adwuma no abede o de bakabasa ye ne bakurom. Amo ma so bia makurom. Ntu be hwe no ko nye obi ade. Na kofa chaos. Ona won ba adwuma no abere bia o ma so bia ma. Ne ma me ni abere ne papa ni abere. Oyi na adwuma no wo ba ni akiri police station no ne wa gye adwuma no ho. Wo de how abeto ma amere so. Or the how about your punishment. Law effects peace. Emra. And there should be never. Now, so about from Edmund Saye BB or ye Juma. Unkamamino Fumuno, or Benina Sunday and if. Hallelujah. Into Medicain, only Paul Benjuma Bedman. Obia was asi sumon peduma. Odi Nyankopɔn mra ni diagro. Fisa o ma so bi ma asasi so. Me nuanom please vote way. Am Roberts momo bresa. Mo so. Ebi kra fam no ma hwere mo nkwa. Adentra. Omo ma so bi. Nuanom please for nya papa. Twaswe. Na Awurade Nyankopɔn hye onipa no se. Na Onyankopɔn hye onipa no se. Trom anua nyina dibi. Trom hanua nyina dibi. Na papa ne bɔne nim dua dua na die. Na papa ne bɔne nim dua ne die. Eni efiri sɛ da wo bedi bie no. Ɛda wo bedi bie no. Owuo na wo bewuo. Owuo na wo bewuo. Law effects peace. Nyankopɔn bɔ nipa sɛ ɔmɛtena so duam. Enti first of all, nipa hu sɛ mmara wɔ hɔ. Na wodi mmara so a asomdue ɛna bɛyɛ wo dea. Onipa yi duaba na esituro ntwintwin wɔn yɛ fɛ ne papa ne bɔne ho nimdie dua ɛno deɛ ɛni bi. Woba asomdue a ɛni bi na mebɔ asomdue tira. God is love. Onyankopɔn yɛ ɔdɔ. Deɛ nwɔyɛ no oyi na di kyerɛ. Nti wɔde ne mmara ɛma no. Enti Nyankopɔn mmara ne yɛ ɔdɔ. Ɔdɔ deɛ asomdue na ɛba. Enti please for you just say ɔdɔ ɛbɛwɔ kurom. That's all. Ti Nyankopɔn mmara ne yɛ ɔdɔ. Ti ne Nyankopɔn ne yɛ ɔdɔ. God is love.
is law, is love. Nti osofo bi kase Nyankopon mre twema. Onti Nyankopon se ni Nyankopon. Oba che se Nyankopon ye odo. Na Nyankopon pasu bi. Na wan na ye odo obonsam. Wan na pasu bi obonsam. Tiam di ka busa se sofo kase mre na twemu no. Oye adwuma ma Nyankopon ana oye adwuma ma. Enti hwe sofo na wudi na chini. Sofo na wudi na chini no. Hwe ne nsen ka no. Eno na odi bahu. So ofi Nyankopon a ana wo fi Nyankopon a. E ba na say dey na sesa we ye. God. Genesis 3:19. Ntu ani pa. Hwe no ani aduaba no bi de won fi fi wo no. Genesis 8:9 shemu a eye edum kron. Wani fifire mu na obedi de dia kosi se obesan akodotie. Enna onipa kodi sa aduaba na Nyankopon se mu oni bie mu odi bie ya. Peace ni ko asumdue na fi wo. O how basa na aba. Onipa esense wantie me. Wanyi me donantum. Fi se me don ti na me sa amra na ma wo no. Watum mra na to atwene nti wanim fifire mu enna obedi die. Emema bra ye bre. Yankoi. Every say, emu na oyi wo free. Every say, what about you? Sajazi. Genesis 8:9 shemu a eye edum kron. Wani fifire mu na obedidi. Wani fifire mu na obedi akosi se. Obesan akodotie mu. Obesan akodotie mu. Every say, emu na oyi wo free. Every say, emu na oyi wo free ye. Na we ye dotie. Na we ye dotie. Na dotie mu na obesan akro. Enti obi tu Nyankopon mra no twetwena. This is the end. Obi a wotu Nyankopon mra no twene no. De awie no ye. Nyankopon bo nipa, Nyankopon mpese obekere ade odi bo nipa. Nipa so waden. Tu Nyankopon mra no twetwene ye no. Amra ne wodo. Enti wotu Nyankopon do no twetwene ye no. Ene oso nipa ni ma menkere we. What me do no twena. Wama bambon na eye wodo na me de bo no apafiri ho. Enti dotie mu na obesan ko. Dotie mu na ofiri baye. Inspector Agyennah dotie no ene du ho no. Bezi wozie ni mwayi. Dotie. Menu mi na njo dotie. Na Nyankopon bra no. Wo de ye adwuma. Elder mun say me please ni emra hia. Nti no de mra obon ban se timamufu benya sundue no odo na ya adwuma bi se Nyankopon ye odo. Enti na elder Nyankopon dwuma no ye no. Me na please wo Nyankopon dwuma na mo ye no. Amun shomuye. Mun shomuye. Mun shomuye. Ntu won say se wo bi bokoro no a na please for ye den akwache no. Onipa na ye den wo ha oman no nti please for kwache na. Yam fa ni nkoto baabi na oman ni nya de na sumdue. Obi kota obi kun no osa aware a wo ha aware no that person no kota aware no o ha aware no wo ma sumdue ma onipa ko na aware no se wo tu Nyankopon mra no to twene a wo sa sumdue. Enti obana na bema no a obi be na wale no ko please for wa na please for e den. Obi di ewa na please for e den. Abofra bi wo ni nsade di timpani for tem. Na ni ma ni papa akọ please for ye be yesra mo nche ni nyansa kakama na please for e den. Do we janu ni? Adansi krumu asem ni wono a wakotwa to so entro na nipa ni kwa mani hunu ye hwehwem na nya nokre sa atro de wakwa ya na please for again. Peace, law, effects peace. And the please for just say one no man sum die man nyina no on do koku baabi on be wo mafiri man makoku baabi na sum die den aba because God requires peace. Hello?
sɛ na wɔsɛ brɛ no twam firi n'akyi wate ɔno ɔmpa asomdue ɔne bonsam na ayɛ apam sɛ yɛbɛ ha asase yi saa wodi n'akyi na wo nso ka bi sɛ mmerɛ twam ɛnɛ de wagye atom sɛ mmerɛ twam nyankopɔn ɔyɛ nyansabo akwa nyankopɔn na ɔdwene nipa ɛne n'asetenam asomdue ɛne ɔdɔ nipa de bɛtena nti wɔmfa 10 commandments ne amakɔ a ɔhu sɛ mɛbobɔ so ɛba afei wɔhu sɛ nti wɔde 10 commandments ne bae na ɛnan na ɛdi kan ne deɛ ɛne deɛ please wɔntimi nkye ɛno deɛ ɛwɔ no ane dea 6 na mɛbobɔ so sɛsia deɛ ɛyɛ me ne wo mmienu nti na please wɔntimi nkye no but ɛnan na ɛdi kan deɛ please wɔntimi nkye obi si wɔbɛsom dua a please ne bɛtumi akye no ɛfiri sɛ ɛn deɛ onipa koro no yie atia ɔno nyankopɔn no a enti please fo w'anyam adwuma menya mɛkye no hello ɛmu da hɔ obi si wɔbɛsom ɔsono obi si ɔbɛsom nsuo ɛno deɛ ɛyɛ nyankopɔn ne nipa no yɛtie no straight kyɛ sɛ ɔno nyankopɔn wɔbɔɔ saa nipa no so wɔnsom no nipa ne sɛ wɔnsom no enti deɛ wɔno anasɛm nti na no deɛ politifoɔ ntimi nkye no nti wɔ sɛ ɛnyɛ nyame foforɔ bi a nka me hɔ ɛno deɛ politifoɔ mu ntimi nkye no o wɔ so ɔbɛsom koraa enti wokɔkɔɔto koraa gyagye mbɛka sɛ momfa ne nkɔ wei ɛni ayi freedom of religion and worship nanso nyankopɔn bɛkye nipa no wɔ soro hɔ ɛno deɛ ɔno anasɛm weitia no nyankopɔn sɛ ɛmo me din kwa ɛmo me din basabasa fi sɛ meyɛ ɔtomfoɔ yɛdeɛ ne deɛ na ma me na bɛbɛbɛbi jesus na wode n'akyi ɛmo me din basabasa mo me din kwa na me papa ɔsɛ kwa mmɔde mba ewiase ne makɔgyina hɔ ɔsɛ kwa mmie ankɔbɛ me den wodi wɔ makyi masa ɛnɛ ne ɔdom brɛ ne nkwanhyɛ da wote me mea sakyɛ bade baabi ɔnam ne nyɛ san bra baabi akwantemfoɔ ne da no na wobɛnya peace wobɛnya asomdwe onyankopɔn anim nti wɔn a ɔnsom nyankopɔn na wɔsom ade foforɔ biara no ɔne nyankopɔn ntam asomdwe ne hɔ ne nyankopɔn se ɛsiane sɛ menam baadeɛ na mede nansia na ɛbɔɔ soro ne asase ne mu nneɛma nyinaa ɛde ɛtɔ so nson fa so me fi sɛ mena mebɔɔ wɔ onipa sɛ ohoi yɛbɛɛ deɛ yɛnyɛ pɛ ɛde ɛtɔ so nson no yɛbɛɛ kɔdi dwa enti memenda obi kɔdi dwa a please ne bɛtumi akyerɛ ade ntra ɔyɛ tie nyankopɔn nti ne de nyankopɔn fa ma please foɔ awo nyankopɔn fa 10 commandments na mako nti mimi ndɛ tɛtɛ so nson no ɔse fa som me wo se wo bɛsom adwuma nti wode kɔ adwuma wo so wo bɛsom afuo nti wode kɔ afuo awurade wo yɛ mɔbɔ daa Ecclesiastes 12 asɛnkafoɔ 14 ne yɛ bɛyɛ a ɛyɛ dumienu hyɛmu a ɛyɛ dumiɛnsa ɔkenkan sɛ asɛm no awieyɛ yɛyɛteɛ nyinaa ne sɛ suro onyankopɔn yɛdi ne mmara nsɛm so na yɛn ne onipa nyinaa sɛdeɛ ɔse yɛn ne nipa nyinaa ɔnyɛ nipa na ɔse mekɔ pentecost ɔse mekɔ methodist wɔamfa methodist pentecost ahyɛ o ɔse nipa nyinaa yɛn ne nipa nyinaa asɛdeɛ na ne yɛn nyinaa na onyankopɔn de bɛba atemmuo mu wɔde akɔsoa no so bia no kɔsoa na kora no butuani mu saa na kɔsoa ne di mpanimfoɔ atɛm na kɔsoa memenda wode fa deɛ wopɛ na nsom no nea woyɛ bia sɛdeɛ policefoɔ kye obi kɔ court a magistrate ne te hɔ judge ne te hɔ na wobie book of law no mu no ɛda bi ba nyankopɔn bɛbie 10 commandments no mu na wobɛgyina ne mu ɛno a na ɔde bɛbu atɛm
na deɛ yɛnta nyinaa nso papa o bɔne o bɛbu mu atɛn na me asɛm nie wamfa mmara nsɛm bi ne amakwa because of peace empty na heaven basabasa ma wɔn nti heaven the 10 commandments ɛna yɛ adwuma wɔ hɔ the 10 commandments empty na heaven basabasa bi ani hɔ enti wɔkorɔ no ni hɔ ɛnibrɛbɛde ani hɔ awaresɛnyɛ ni hɔ na dɛ ɛtɔ so nson ɛna awurade ne ne ma nyinaa tena ase asɛm no nyinaa nie ɛyɛ bi dɛ nananom hyɛ mmara no ɛbi dɛ time deɛ ɔde yɛ adwuma bi do wɔn sɛ bɛbɔ nondu maame no deɛ bɔ 9:12 ɛbɛbɔ nondu na wompagya efunu no a sɛbi ɛmu no a yɛte a yɛsɛ yɛtwa polisifoɔ na wɔyɛ ba ne nananom nso o nipa hyɛ mmara hwɛ nipa ho pɔpɔpɔpɔ nyankopɔn mmara wagya ato baabi wɔsi mu atwam nananom o nana yi mu abɛtena sɛsi a yɛbɔ po nipa mmara deɛ wɔsɛ yɛ adwuma nyankopɔn wɔbɔ mmara deɛ wɔsɛ yɛ twam ɔbaa bɛto ɛna wɔka kyerɛ sɛ mmara nsɛm du no ɛnoa na wobɛgyina ne mu sɛ womfa me ne nda nso mu a yɛne ntam yɛne ntam awufo so nyinaa botaeɛ nie wɔno wɔnte hwee mmom ɔhwɛ sɛ wɔbɛyɛ ɛfiri sɛ ɔnim sɛ daakye wɔyɛ polisini wɔno na hwɛ ma mmara yɛ adwuma enti wɔbɛhwɛ sɛ onyankopɔn mmara no bɛyɛ ne so adwuma nti ɔsom memenda the 7th day ɔkaeɛ ne kronkron na wontie kae wo meda ne ne kronkron God is holy ti na dan yɛ kronkron awurade nhyira yɛ awurade nka yɛ ho awurade mmea nye ne mmara nsɛm ne ntom na daakye wɔ pia a yɛni fɔ law effects peace enti wompɛ sɛ wone nyankopɔn bɛnya ntawantawadie na yesu bɛpie no ɔne wɔ ntam asomdue deɛ a ɛnyɛ the 10 commandments no yesu pia sɛ wopɛ sɛ wone ne ntam ɛyɛ asomdue deɛ a ɛnyɛ the 10 commandments no obi a wɔmfa 10 commandments na ɛnyɛ adwuma no ɛnɛ wogye tom sɛ asɛm yi kyerɛ sɛ ɛhaw ne amanneɛ ɛna da wo so ɛfiri sɛ yesu ntumi nhwɛ waka nso no waka ɛsɛ ɛbɛbɔ nondu du baako na ɛnkɔɛ a mobɔ de nananom bɛn na nyankopɔn nso pia a ɛbɛsɛ saa naa ɔnhyira wo na adom nti amen ɛna yɛka ne sɛ deɛ ɔwɔ aso no ɔntie ne sɔfoɔ nyame nhyira wo paa ɛwase yɛn nnwom no a yɛde ɛwie ɔsom dwumadie no ɛwie a pastor benjamin brɛfo abɔ mpayɛ ɛhyɛ so ɛde ama yɛn memeda kwanfɛ nnwom ma no ahennan aduonum wɔtwe asase kama bi ɛwɔ soro asase kama bi wɔ soro asase kama bi wɔ soro jiri ane wana yeri ho na etari je wapano so risese tabia amaye ho all the Lord, nati anchibi ye beshem wapano fefe ho all the Lord, nati anchibi ye beshem wapano fefe ho ye behi jumpano fefe ho shira fo jomae ye no na ya mohurini ya ubyu appreciate refrain omi
Pamcho montrasi kakrana police panyi eni iduma kakrabi sana ya shasu. Praise the Lord. With the Evedica Asrena Apacho no cranny said it to Panica, you know. Jumano Unam Hasa and Ramidufina. Braba tea and you know, as you say, Mashi, hallelujah. And the same Yamadi Ababa Bidu. She said, Yina Nim Dadano, Edika Etsy and Sama and Papa, Police Sahini, the Ababa Betray, and now you will. When in phobia, you want to say, you won't at the chair. To me, Abua. The idea that no one found to her be fragile. And I pay the OBC, Papa IGP, and name. On one so, and I assign a the district commander, same district. And here Obia said DSP Miss Florence Saki Clark. And I pay all balance so you don't come by your Chief Inspector Kennedy Asa, and also a station officer. Your station officer, and also Kofiase. Chief Inspector Paul Kofi Vicar. And your Inspector Daniel Furi so and my major correction kakra. I'm saying the deputy. Inspector Daniel Ufuri, and also Boy Juma Pa, or then the station officer, Boy Juma, Kofiase Pa, Oma Isra Safu Yina. Amen. Nti Adofonum said, Ye cano, ye Ampati man, Ampati commander. Okay. Also the year the Nina Siasa. Also very serviceable. Police Jumano Ubia or Nedia or Sese Oye. Na Jumano Nina Bien who are a daffy. They said also for Canmonfa Nidia Mohon, a man police for. Now, she a cassie a court strike just 5 minutes. No question, say, a bayas. And I no pay a manager said, may I mean a nephew and him. I mean, no. May I mean a nephew. Now, a
ne abusua nyinaa so aba abɛbom yɛnim sɛ bere pɛ mu no yɛbɛhyɛ daa aba na yɛabɛyɛ program kɛseɛ wɔ ha bɛboa yɛ nyinaa na yɛtumi akɔ anim na aboa yɛn efie deɛ sɛ meba o ameno nti na kyɛ sɛ megyina me bɔɔso nso adan mu ACP very reverend Jonas Samuel Abuaje adan mu nso the command no nkyia ɛma mu nyinaa awurade nhyira wo biara na ɔnyɛ n'akoma so bisadeɛ ma no sɛ abusua no ɛbɛba abɛda ase na ɔyɛ announcement nso akyerɛ deɛ ɛkyɛ sɛ yɛyɛ ewie a na yɛatoa so so ampati get prepared. Abusua yɛatwa abusua ɛsɛ ma berɛ a policefoɔ no sɛsi ɔko yo megyina me wɔfa abusua pani Alex Adubu akyene ne ba pani ɛnam ada abusua nyinaa ase ɛhyehyɛ a hɔ ne sɛ asɔrefoɔ kaa ne ɛsi anim hɔ no ɛna ɛde mu bɛkɔ na abusua no deɛ yɛn nyinaa ɛbɛtaa akyiri ne ɛne akɔ pɛpɛɛpɛ aseda nkɔma asɔre mpanimfoɔ nyinaa apolisifoɔ a mobaeɛ nanam sɛ ɔmoda mo ase monto aso mmɔ yɛ ho bae saa ne ɛnso so yɛde anidie no ɛbɛma mo ne ɛtɔ so dumienu pɛpɛpɛpɛpɛpɛ yɛbɛtena ha yɛa ɛne yɛyɛ yie no nti yɛkɔ a ne yɛahunu sɛ yɛbɛba ntɛm nti ne yɛayɛ biribiara ntɛmntɛm no nti ma no asi mede bɛma nanam nom so atoa so district commander nanam sɛ yɛda wase sɛ ɔnso de animonyam abɛtae dwumadie no akyi ama yɛ nyame nhyira mo nyinaa ne deɛ kwan so bɛsiw twa ase baabi a wɔ biara na yɛabɔ mpaeɛ ɛne deɛ kwan so yɛma yɛ mu so na yɛbɔ mpaeɛ twa toɔ na yɛgyae deɛ aka no ama wɔ yɛda wase yɛwura Yesu sɛ anɔpa yi nso wahu yɛn mmɔbɔ na afei wo na mobɔ yɛni nso akasa kyerɛ yɛnni w'awurade mmara so na yɛbɛnya asomdwie ma yɛn ho ahoɔden saa fa yɛgyae yɛfa wei nso hyɛ wo sa obiara a ɔbɛyɛ dwumadie no mu biribi no ahoɔdene na afei yɛnkora wako akyi korakorakora ɛkwan nso kosakosa ne yɛsrɛ wo yɛn mmɔbɔ na fa wei nso nya asomdwie ma yɛn wɔ Yesu din mu amen. Ampati. Nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛbɛtena ase na ewie biribiara policefoɔ yɛma bɔde ne so a na yɛn nyinaa yɛama yɛn mu so. Sɛdeɛ ɛhyehyɛ teɛ no asɔfoɔ ne asɔfoɔ no kaa n'anim kakra na yɛkɔ yɛnim kakra ɛmu wɔ nti no na wɔn abreki.
so ma nyina ma emu so okay asofo no yɛbɛkɔ anim